Yebesre say Yenura, Edibo, Eddie, Obuda, Ikatui, Esre, na Yakubu. Yuradama said you got to afford a castle. Opening for the water for Atlasia, Mobedi, Wadama, Ebusia, and Yapepania, who farmer say, Umeba Suno, Wadama, got to afford me as an Afrefro. As it grew. You don't have a what Patricia at the Bible. From radio mine, or name Patricia. At the Bible suit. The Baya now was going to be translated and they would die in Cathy and what few media. Or Serena Odira, and then they pay for Abu and the Obuda Cathy. Said, you know, Baya, the blue inside and two a year and to my town. A poor being, or they Emma, the task force. And to my poor, a time you know, or they my office staff. And to my poor, a time in here, or they my, I have my four. I feel each year, a year, progress each year, so a camo. I feel, Boma dear, a time for a Boma dear. A chairman for a Boma dear. Mama penny for a Boma dear. My penny for a Boma dear. As a council, a Boma dear. Or he may come around for a Boma dear.
ɛna ɔhene yere ɛsrɛ na ɔne yewura ɛdi ade. Yewura dama bisi wedu wa ɔmo kɛni akyamefo kora ɔdaroma ɔsɛ ne yɛ oguda etwa toɔ daa ɔyɛ nɛnɛ deɛ ɔso ɔyɛ ama n'asan daa ɔdaroma ɔbaaya obura ne brɛ ne buro ne nsa pɛntu ɔdaroma ɔso ɔhen nkwafo som a ɔmo som pɛntu ɔdaroma ɔde nsi yɛ ɔdaroma ɔmo sɛ som n'adwuma no ɛso esi ewu som wura dendenden akɔnya bɛdi tiɛ ni bi wɔ hɔ ɛnso adama yɛ kura so ɔde bi asa ka ho sɛ bɛyɛ afi a yɛ bɛsi mu no adwuma a woyɛ nyinaa na ɔso bɛtɔ nhyira ɛgu so ama biribiara yɛ prɔmprɔm nti adama asa ato kyiniiɛ kɔmpɔnkyiniiɛ de aka ho ama wo sɛ akora wokɔ a wokyima yɛ ɔdɛdɛɛdɛ sɛ ɔyere nom yɛ taa wɔkyi ɔdaroma owie yɛ a wokura ne bua mu adeɛ ɔdama yɛwura bua mu adeɛ wahyɛ amefoɔ bua mu adeɛ wasekanfo bua mu adeɛ ɔman mpanyinfoɔ bua mu adeɛ ɛna ahempa ɛna wɔ driverfoɔ so bua mu adeɛ ogyasefoɔ so bua mu adeɛ ɔda mekura no na yɛkora ɛsrɛ ne abra no ɔno deɛ bi ade ebu yɛbɛdi ntini yɛda n'ase. yɛmpere no wɔmɛmpere yɛkora na wɔyɛ adeɛ mmebo mu ase nyi nhyira wae yɛkora daase ekuru Mr. Atumai Badu, Canada. Mr. Atumai Badu. Atumai Badu, Canada. No Badu, why? Yeah, no Badu. Atumai Badu, or Amazon, Canada. Or say, and then a Buddha, a plateau of Figua. What mean transit, she said, Obeson, or Baisua. A snap, pen two, a fee, one at the cabaco, Anna. Yura, Burma dear, or Henry, a Burma dear, just for a Burma dear, my penny for. Ebua deɛ akyerɛbɛfoɔ ebua deɛ wakyerɛ yɛwura akyerɛkyerɛ for ɛyɛ office staff ɛto ebua deɛ ketefoɔ ebua deɛ ɛnwomporɔfoɔ ebua deɛ yɛwura ahekwafoɔ ebua deɛ Ohe a driver, a woman dear. You have not a task force, woman dear. As a council, a woman dear. Kitchen staff, a woman dear. We Anna. We na Ura as you might do, say obviously. Na wani yewura edi oguda itwato yewura dama bisi webu yewura Atumai Badu a ɔwɔ Canada wadaroma wɔse ne sapra watena se wadama ɔne ne ho kani wadama ɔse sɛ ne akyame atena se na se yewura wudi ada wadama ontimi ntena hɔ ontimi ntena mama ya pro Atumai Badu Mbibu mwasi ni Israwa. Nada kwa ni. Adama, nyoma obi ka kire obo yi wa ko ma de amedu ha. Ina saba me kusa so se nka ho. Enti enka ho yoga ko ma de ne enka sa no ma. Ugo di ti e set record speech. Mama Pat, and Mama Ata, Gumo, Canada. And then Oguda, the Chato of him, also Messerena in Europe, Abibia. Na Omobaya,
Omukuta Owensel Snap Pentu Insu Adaka Edu Champagne Dubienu Ena Ashamefo Ebromadie Luacha Marama Echamfo Ebromadie Ashamefo Ebromadie Ohere Ebromadie Dasfo Ebromadie Mampenifo deɛ ahemfafo Ebromadie kitchen staff Ebromadie office staff Ebromadie asekanfo Ebromadie task force Ebromadie ena ɔhene driver Ebromadie wei na ɔmmɛsrɛ ɛne Awurade adi awukuda atwatwo Radama. Ome prima tano nyanwe. Ya prima ya prima patine matai. Damasiku. Sofuma Me bo mwasna monisa. Sofuma me baida ɛne n'abusua pɔtɔmo me ha Sofuma me baida ɛne n'abusua Ɔhene driver bɛbia wo bia abratami fo ati. ɛne n'abusua sɛ ɛnɛ ɛyɛ awukuda atwatwo wɔ afe mu a wɔntumi ntena na ɛsɛ wɔn baa na wɔn bɛbɔ ɛbɛsom wɔbɛka awura ho na yɛdi awukuda na wɔn baeɛ a wɔn kuta wɔn snap pentu ɛyɛ nsuo adaka mmiɛnsa malt adaka mmienu wei na wɔn bɛsrɛ na wɔn ne awura ɛde awukuda atwatwo yi. Radama sof mame. It's unfortunate what now you ɛyɛ na ne ta ase Nana Ofori Amanfo ɔbɛbio wɔne n'abusua ɔse sɛ ɛnɛ ɛyɛ awukuda atwatoɔ ɛwɔ afe mu na afei so yɛwura ɛmaa ne kwan ama ne si biribi kyerɛ no ne mfie mmienu ɛna ɔwɔ di a na didi kan ɛyɛ aseda nko ara na ɔbaeɛ a ɔbɛka awura ma yɛ di awukuda a ɛte sɛ yɛ na okuta ne snap ɛyɛ pentu nsuo adaka aduonu ne drink ɛyɛ soft drinks adaka edu malt adaka enum kuta paa otue bia ɛno ɛna afei so ɛkyamfoɔ Ebromadie akyerɛmefoɔ Ebromadie daasefoɔ Ebromadie ahemfaafoɔ Ebromadie land inspectors Ebromadie
office and staff Ebuomade. My penny for Ebuomade. As a council, Ebuomade. Ohine driver Ebuomade. We na obesere na onira ede abedi guda itwato ewafi. Adama na na ofori amafo asafu ja asene Adama we dey wan sanu aduma ya asene sese ne wa ida asene na bra e wa no ayen sa Adama be du Adama so na munyamu enfie mienu pepepe ene na anu etwem Adama so abitra e ugude no ameyi wa ya no Adama no anta no ayeti afo enu ti o se na o na ebusua nyina ebigna ase ya wo ba be sere no ayi wa ye bu Isanse nipa ya de awosayi Adama obaya obrani produce apentu Adama obrani so naka edu no doko naka edu mot enaka enu Adama obu amu ade wachi amefo obu amu ade uja asefo so ado ase bi na bi o ato be di famous we di na ye pesa baba chese kasa so be count o me bi da se na ya de o me bi da se na busu ya ba Brownie. And then you just my bam and I have faith. And then you just my bam and I have faith. Say Ebusia, I wore a Papa Bay number 2. Obviously, say, and then you would a chatro. Ewo afimu na se yura atenasia omutumi entra ampama me no munhwe ne se ni tino mansen abusua se omubaya omugo ninsa tantu eye doko adaka edu eye mot adaka and 9 soft drinks be a cow adaka in Sia and have a champagne 10 to yensa and no our best is only 10 is only adaka idu Obaya, it's for Ebuomade, that's for Ebuomade. Or which you to for Ebuomade. Achame for Ebuomade. I have for Ebuomade. Ohine driver Ebuomade office for Ebuomade. We no mo ba besere na ye ni ura edi oguda atwato ewa afi. Ura da ma mi siwe. E ma mi se busua. Da ma mi se de wa o de abreko pe. Ada mo se na ye ogudi atwato wa afi mu. So mo ama no mu trampa mi no mu ye bibia odama. Amaninya kese pa no baba kofa to mo so e se tina umusura amaninya etina kude twatwe no mo baba no ma be so mo ba oda mo mu ni sapentu ada ose afi e kude twatwo se bi ote awa safo market e ho na na du market se pa no
So wama mejo nsɛm hyia ɛna ɔmpae wa na ne ka yi di atwentwe ɛnka kwa so tamale kwa so no na sɛ ahwa na anko yi ama mi a ɔsoro baaya ne nsa pentu isu adaka aduonu nimira akɔhyɛ bi a ma afrɛ yi ba bisi ɛgya wi ase baaya na deɛ ɔni bi di adeɛ no no ɛgya wi ase adeɛ mo pɛnɛ ɛgya wi ase adeɛ mo pɛnɛ Shaira, not a Shisha. Bra. Empower. Basi papa ura. I don't know. Yesu. Ura. Empower. Ose sene egude ikatwo ewa fimu na se yiwu atena se edia otimi ntena bebuta abre emu obeba na ode ure na abebom aba bedi egude no ba ya kutare bro ni nsa pentu echamfo ebo made achamefo ebo made Jasafo Ebomade Ena Ahikwafo Ebomade. We na oba besre na woni wurade edi ogudi. You are sure empower. Sana. Pray. Women pray empower. Let pray. Say ene eye oguda ikatwa wa fimu a na yura driver ose otmintra abra yura trase ya wodi ogudi ese ni tinobaya ne bro ni nsa pentu ninsu adaka miensa we no ba besre no ni yura bom edi adei You are sure. Said you are what you know. Corona driver on an Casafa. Said a free Erukudi traffic. Say the son pa. I say, oh, son papa, Unyay, and assume the papa they are, and then I will be nigh. Somehow, somewhere, we papa, and then papa, Wabama, and Tina, or that's all. Or so by Nisa Pentu. Nisa ikatwa wa fimu Yura enkwa eye kababoku Oso trase entena ni se ni ntinu obaya ni bro ni nsa pentu eye ensu adaka enan doko adaka bienu wina kababoku ebesre oni ura ade Mira dama misi oburu said you are him kwa blepoku e kan I say afi ewudi traffic to say be osoma osomonti e no wa no say asafo mpo onima nyewa kan onima asafo woso ba ya nensa pentu ensu adaka man doko adaka nensa mira yenu adaka mienu Mira wadama osoro de ba no de ba be jo nsem hira ene wo pai fa kwa ba bu kwa de na mo prene yam kwa be ku ko yam prene Jeffrey Eje kumi boatin ajemai Apart number 2 in a very blue. You are now welcome. A yena a dukufi vagina. I say, and then a day cattle or few more. Motion when you are a day, I said, I'm in a baby, a sia. But Nasia, or not a probably
ana encourager na enyi the same nti no obaya okuta eye brodinsa pentu asosyede a ewo basket yi nyina brodi bekanza hampa eno na oba besre na onira de abedi ada itwatu Adama misiwe group asafo konkumine nana kofi edu kwajan Adama group Pransa edi cruise so no Adama o de se no tna asa Pransa di kura Adama ni na ya onza no aduma se nye wa engo tna hen Adama okude atwato wa afimu na sa kura o no mpanyifo atrase a Adama wa asafo konkumine o so tetena Pransa eyi Adama ba okura de bro ni sapentu Adama de hampa kakaka asaka ho so Adama achame nye na Adama fi kwa bi en fansma ho ye beje ti eseni adase yo adase ru anadu banya mon prenwa mon ya prasa fo bon kumine ona na busu ya ba ye pri o mo o me pri prasa di ko no ya de na ya Regina Nana ya Regina Acho Umra Jum Review Opening Joy Donko or then Hokani si sene eye eukudai twatro wa fimu na yewura tenasia otuntimi tenafi senti obaya eye ne bruni sa pentu insu adaka enan ene no ba besere na odiwura de edi ade Adawo misiwe group Opening Joy Donko one ne hokani Adawo ma Abrepo eno Adama wo mutie Ose na ye ukude twato na sa abrasa ono mpanifo atrase a ontimi tena abrepo no onka se wotena wa ye ni bibia o kire sa ade hye no oka ho bi onana no no oka ho obaya okra ni bro ni nsa pentu ensu enaka nan ada be bro no mo obesere no de de ade ku ebe de ti esene ada na se iro ada ma se bru mo me bro bani do ko no ya de bani do ko me go mu asini sha wai Ura no ura ire bench Ura no ura ire bench ebe na ekoti asra mu muti mudi ana ma ba dwo ntem eye mori ba penin se eye ukudai twatro wa fimu a na wontimi entena senti obaya ukuta insu adaka edu ene na oba besere na wane etamfo de edi ukudai You are so good. Mori obapen. Some mori ni de e won fancy. Na over ni issue anoti. If you had ye na Anderson can a fish pa o chia atele na say de ma. I feel e okudi chatro oba no abejo se msha. Na wona wa beso. So ba ya issue adaketu. Na no de beso. We are probably about penny no ade. I am feeling. Bebo mo ase why? Prego training beef. We dey I won farm ye be ba wa beje. Tabuachi Osi se ene eye ukuda itwato ewa fimu na yewura ne penifo atrase na ozoso otenefia eli ese nintino oha obaya ibro ninsa pentu ne kunya aduonu enum ninsio adaka enum malt adaka enum ose ode
camera lights the photographers yi twa na ade aso betimi aso amahe aba ho etechire obaye so a echamfo buomade achamefo buomade jasefo buomade ohenyere mapanyifo buomade ayefo buomade ohene driver buomade office for buomade lab inspectors buomade ena mafo buomade cameraman for buomade we na oba besere na woni ewura de abedi ade Urada ma misi webu. Madam on wangasa o ke kasem de amane ho. Ada o mada o ye. Ene di oso obeyam na ye. na omutimi che office nko a ombepi so adam wodi ti omo baaye a ombuto bro ninsa pantry insiu adaka edu malt adaka mienu soft drinks adaka miensa ena fi hamper so omo de besere na ewura edi ade Abrada ma ya di agrasi fo. Mo me praka ti fo no mo ya je. Ye preka so su fo ye. Mo me preka ma fo no mo ya je. Ya. Nana Adjumai Prempe Tabre Nana Adjumai Prempe Tabre Diku Tabi di kro. Tabre Diku and then the Bapanini Obviously say and ne a Elguda Ikato Wafimu Nehira and ne penny for Atanasia now Omuntimi Tabre Sentino Omobaya Omkuta Ombro Ninsa Penchu Afi Echamfo Guamade Jasefo Guamade Achamefo Guamade Ayenkwafo Guamade Ohne driver Guamade land inspectors Guamade cameramen Guamade Ohne Chinyetufo Guamade Amapanifo Guamade office and staff Guamade we ena wade besere na odibra e babedi ade ayenkwafo echamfo ayenkwafo Echamfo ni kwafo. echamfo chame wadaro maguru eka oko listen no omo baaya omo proninsa pentu insu adaka enai whiskey pentu eno ena omo besere na omo de abi ade
bia ne ba pani bia oba bia no enya bi wɔfa kɔ san ne fie na wahwɛ so asante asana wahwɛ so na ɔde aba abɛso wadawo ma ele adensa twafo sada adonte sada solo sada asafo moswane sada asafo gato afone sada nisasi dikro sada edumasa dikro sada tabri dikro sada sama dikro sada asafo biane sada bafo marehne sada asafo bonguhene sada asafo jasehene sada
Bye.